Maame mpaakyɛw woba me show yi so a yɛwɔ bible, koran, abifoɔ kosua ne hyena popɛ deɛ Anita. Pebodua. Yo. Ɛne ɛyi kosua. Ma ne ɛhyena kosua ne ana hyena fa. Page Anita. Asɛm a mebɛka Fa nsa ba nyaboterɛ ei wajiga. Fa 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 wei kuta na fa wei kuta na page akɔ soro. Ɛyɛ me Anita. Ɛyɛ me Anita. Mekura bodua mekura snap. Mekura bodua mekura snap. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni ntorɔ. Menni ntorɔ. Nananom mmoa me. Nananom mmoa me. Piesi asɛm bɛn na asi? Pastor, mehyia asɔfo bi. Hey! Ɛna mebisa ɔde ɛpɛ asɛm ɛto m'anim. Nti ɔde to m'anim mebisaa no sɛ ɔwɔ yere na ɔsɛ ɔnni yere. Emu no na me ne no retwe mpena na nyinsɛn baeɛ. Nti nyinsɛn baeɛ no. Wo ne sɔfo no? Me ne sɔfo no. Nyinsɛn baeɛ na ɔka kyerɛɛ me sɛ menyi nyinsɛn no. Manyi a, that season no a nyinsɛn no baeɛ sɛ manyi a, akwadaa no. Ɔbɛyɛ yarefoɔ anaasɛ ɔbɛbɔ dam. Nti me nso mede gyimie dii n'akyi ɛna mekɔyii nyinsɛn no. Na adɛn wɔ season bi wɔ hɔ a obi nyem a ɛtumi kɔfa Sɛ ɔna ɛka kyerɛɛ me nti ɔkaeɛ na me nso menim sɛ sɔfo aka deɛ ɛwɔ sɛ meyɛ ɛna mekɔyɛeɛ. Nti meyii nyinsɛn no wieeɛ, emu hɔ na mesan ne no tenaeɛ. Mesan ne no tenaeɛ. Home so ae, home so ani, ani. Ɛna wo so ɔsɔfo ɔsɔfo. Ohun wai na ɔsɛ wo pɛ. Pastor me kɔ council wɔ me hɔ nom. Hey! Di aduro ni. Na ɔsɔfo na to pɛ mu ɔhye. Mu ɔhye paa ɛnyɛ easy. Ɔda in court. Bɔkɔɔ. Bɔkɔɔ. Abiye. Asi. Yɛapɔn mo ntoto afidie yi. Ɔda. Yɛkɔbrɛ wuo bɛsoa mpafe. Afei deɛ kansere dan mu na sɛdeɛ sɛ ɔmo di mmaa. Enti mo nso maa wɔyɛ a mo nsuro adeɛ. Sɛ obi sɛ ɔyɛ nyame nipa, wokɔ ne hɔ akɔgye adom ne watumi asew pɛ na wapene. Ɛna ɔne wo twe mpena. Mebisaa no sɛ ɔwɔ yere na ɔse ɔnni yere nti na me nso me ne no twee mpena no. Mo tenaa adi bɛyɛ sɛn? One and half year, last last 2 years 17th September nti 17th September of last eh, last week Tuesday no nyinaa one and half year. Wo ne no tenaeɛ? Me ne no tenaeɛ. Moayi anyinsɛn sɛn? Second one a aba yi deɛ 2 months yɛ ɔbɛ sɛ me yi Manyi a ɔbɛku me. Da biara ɔtrɛte me. Ɔde sikan, ebi a ɔsɛ etuo, ɔbɛku me. Sɛ woanyi anyinsɛn no a. Ɔbɛku me. Ayɛ a na ɔhome w'ani die de ma asɔfoɔ bebree. Papa, papa a mato wo din wɔ sɔfo azɔzɔ. Hwɛ yie. Na akwadaa yi woni no. Producer frɛ wo, wo sɔfo yi. Ɛna nsɛm a wokeka no nyinaa nyɛ deɛ fa kwaa mu. Adeɛ no woayɛ. Ɛnyɛ mmaayewa no nyinaa na mo ne wɔn dɔm de mo ho bɛkyɛ mu o. Wɔbɛgu w'anim ase. Obi bɛbo adwuma mu. Obi bɛbo asɔɔdan. Abɛgu w'anim ase. Mo deɛ mo sɛ mo sɛ mo. Yo, Annie wo deɛ gyae. Angelic lady ɛba. Mepa kyɛw, me wura bɛtena ase. Na mebɛyɛ asɛm aboro me so. Auntie Anita, eh, w'asɛm yi no, adɛn na dedaada woatena hɔ a afei na wobɛka ho asɛm? Sɛ meyɛɛ sɛ anka yɛreka no ofie sɛnea ɛbɛyɛ a abusua bɛtena ase na biribiara to atwa but mahu sɛ still naa ɔtrɛte me sɛ manyi nyinsɛn wei a ɔbɛku me ɛno nti na mede aba sɛ N'asɔre no nnipa wom? Bebree, nnipa dɔɔso. Deɛ ɛsɛ ku me koraa sɛ sɛ program bɛduru a na ɔbɛsen anɔpa a ɔbɛkɔ program gye sɛ ɔba ma me ne no da ansa na wakɔ program. Ɔyɛ program a. Ɔyɛ program no. Ɔba ɔfa wo hɔ ne wo bɛ da ansa. Ɔfa me hɔ, ɔne me da wie a na wasɔre na ɔtu car na ɔkɔ program no ase. Ei, enti seesei paa, enti yɛnsuro adeɛ. Ei, ee wiase ni. Na ne yere no, ɔne ne ni ba. Ɔne ne ni ba. Ɛna afei wo nso anyem a ɔse kɔyi gu. Ɔse me nko nkɔyi. Sɛ nnipa dɔɔso wɔ asɔre no nyɛ saa a n'anim bɛgu ase. Ɛna me nso no menni obiara a mede m'asɛm bɛdan no nti na maba sɛ monka bi ma me. Afei nso nyinsɛn no nso menyɛɛ m'adwene sɛ mɛsɛ yi because first one mayi wei deɛ menyi. Ɔsɔfo yi, yɛne no akasa o, IBJ mu ne no akasa o, nsɛmhunu nko ara na ɔkeka kyerɛ yɛn. Mese sɛ kyampo deɛ te ho ntɛw na me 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 menhwɛ adeɛ bi wɔ ha. Anita, wonyinsɛn wei, wonyi ne nnɛ, wonyi ne kyena. Yɛn nyinaa bɛgyina w'akyi amoa wo. Sɛbi sɛbi wo wɔbuu ne ho sɛ wɔyɛ sɔfo na wɔgyina Onyankopɔn tumfoɔ bi anim ɛm yɛde nnwan ahyɛ ne nsa a kɔne wo mɛmɛ da. Ɛmɛka nkyerɛ wo sɛ season bi deɛ obi nyinsɛn a ɛnyɛ. Menim season korɔ. Asɔfoɔ a monyɛ asɔfoɔ anto asɔfoɔ na moagyegye asɔfo din agu mo ho soɔ ɛredi nkurɔfoɔ. Hyia me hotel na mekɔtafere w'ase. Hyia me hotel na mekɔtafere w'ase. Wɔnyame ehu mo. Wɔnyame wɔhu mo. Wɔbɛtua mo ka ne berɛ sɛ mu. Moafa Nyankopɔn din. Asɛnnua na mɛsoa. Asɛnnua na mɛsoa. Asɛnnua na mɛsoa. Wɔsɔfo azɔ. Wɔsɔfo adɔ azɔzɔ. Ɛtafere tafere ɛma ase. Wobɛyɛ throat cancer. Menam ka kyerɛ wo. Wɔsɔfo atafere ma ase. Na wayɛ wayɛ audio. Hyɛ amena nkɔtafere wase. Wɔsɔfo. W'asɔfo, me me Nyankopɔn bɛtua wo ka sɛ woansesa. Anita, kɔ akoma to ɛm na ha wode asɛm wei aba no. Wɔmfa ne ho nni da. Saa bi gya mu frɛ no pɔne na bɛyɛ deɛ ɔkeka. Ai, ɛɛ gɛɛ no wɔnsa. Wɔsee ne pɛ no, wɔamfa ɔso no. Wɔsɔfo, yo, pɔkɔ abena brɛ mu ɛ. Mebɔ ne din, wɔsɔfo Raphael, wowɔ asuofia. Yɛde akwadaa wei hyɛ wo nsa. Wɔsɔfo Rafael, wɔdifoɔ Rafael, atafere ma ha mu yi. Yɛde wo din ato dwa. Fa me kɔ Supreme Court. Mɛba bɛyi me ho ano. Ɛfiti na ɛkɔ. Akwadaa wei ho gu nso gu nkra. Woa, wo na wakum no. Yɛde wo bɛgyina mmara no anim. Wɔsɔfo Rafael, wowɔ asuofia. Wasɔre wɔ paaki n'akyiri hɔ. Maka Rafael Ado. Wɔsɔfo Rafael Ado azɔzɔ. Wɔsɔfo azɔzɔ. Ahyɛwo sɔfo. Ahyɛwo pastor. Ahyɛwo pastor. Ɛnka akyi. Trase. Ɛnka akyi na abɛyi. Trase ma me. Ahyɛwo so prophet. Wɔsɔfo atafere ma ha mu yi. Wɔsɔfo atafere ma ha mu yi. Hyɛ mo tɛ. Na mkɔ atafere wase. Ɔse sɔfo Raphael Adu yi ara na yɛka n'asɛm deɛ a, ɔno nso wayɛ ne bi. Enti ɔkyena ɔse ɔbɛba ɔbɛba yɛ hɔ. Nti na wohwɛ a ɛm sɛ ɛnyɛ yɛn nua baa yi nko ara na ɔsɔfo yi Raphael Ado mabɔ wo din baabi a wopɛ bi afa me kɔ. Yɛtwɛn no.